Abusuanche bia ene nya ne ntiyese sunwan nananom atsankonya ahwe ama sundue etumi aba sunwan unim se akomo hene ye wo sunwan ya oye sunwane president House of Chiefs president de betu dwa se omobutu na ahema akonwa ya oni ho kwan se oboni ho din se oyo hema na enu achi nananom ekire se chieftaincy minister ene regional minister nananom NDC fo etna se na wo kan no mo mabu abako ano ema asundue etumi baaye na no adwada ye twam no emu honom na asem ne betu dwa omo hye se na na akoso adua asosika braye ye otoso mienu sunwa mahema akonwa no omo san de ama ne biem se sunwa mahema ya omo sumpo kire se oje amansa abo an kokko sunwa mahene soso ono soso entna honom se sunwa mahene no omo hwekuru no ma bibia enye enkoso na abusu da sorry ya eye boa hen kokko adehibusua no busua panyin oda no na obiri ye boa oni adehibusua ni nyina aye sentrofu nhye mu se na anu adan konwasi ekoso na omo edbetu dwa se asundue abani adene de omo ginu tum na emom no titiri graphic ene media for the nsem bia to bonti omo kire se court nsem empo a ebeto honom ye wo court omo kan ya de yetwena se ne abasa no empanimfo yi anase komu hine bekasa ye no wo kire se omo twa court nsem nyina mu asese de asem bia anase manso bia ne hobi me no ena de hibusua yi na obiri ye boa ye ono ene da boa kokoro ya family na no kire se nye no kore na wo manso be mi nsem pa egusu wo court nhwe nkan wiye enti so bi gina nchen no obeka e de kire Ganafo se wo mo aka bibia masundua ba na court nsem wo twetwe ni nyina mu a wo se eyehudu hada se motie no obato ogu esan se wo se nsem akomakom yensa ene wo court a wo mo nhwe nkan wiye na bra wo mo court no nsem ne ma na homne so no ohima ene obi ensense misa koba na homne so hono mo contempt biba bebemu sa contempt nsem na kokko so court hono no mo hwe yo mu twa asem ni mu na enye asem no ankasa na wo court na wo mo hwe aka no ena wonom atwam enti court asem ne de wo mo kasusu pen se eguso hono mo a wo mo nya hwe nkan wie wo mo hwe se court no de atemu beba na obia atumi atene ho ase kopem se court betena ase aka no wo mo eye nsentwofo nhye mu ya ma obia te se nsem wa na no mo de tu dwa se ye twa court nsem ne ade no enye no koresa na na ebi so ekeka se woni ana osan ewo nchen anase mpanimfo ya wo fie honom no a wo so ti se ebuto hima konwa no mo anka ho hwe no edi be nti eno na busua panyin kire se so obi ka se wo tena honom eye hwe ha ma we nyina akoso a wo so mo de no munim ho hwe busua ni nim ho hwe nemum no eye traditional council no ene si se gina ye no nto mo die omo ni ho hwe na yentie ensem ya royal family no etutudwa nana ene busua pese omo tiase Ghana be nyina tiase se asem court yen kan wie no nko ade ma obi anyi ntum se yaka court asem nyina wie dabi anya no kre sem makomako miensa ene wo court ko se be ka asem nyina wie no obi ate ye bia anya no kre akon kan ko ba se sana nana mine de mine ma de kontem na konwe ajare no so tudu bi awe no no so kontem de ande o mon ko yi firi ho enti no na o mo yi firi ho na so kan se yaji bibi afiri na court ade atwam no anya no kore san sem na omko fa ba se ebuto hima kunya no ebusua na ante ebusua ni nimu hwe o man de tron baby no omka o masem enti e be ye ebusua no nwa se o mo sare betena wo se ye pija kunya na si ho enna ma aho abehia se ana obiri ye boa na ebusua ebehunu se na asem no esitie mre bi e konkan last year August 14 na chief minister say nsensem esisua se na enfata kuro no asomdwe ne ha enti opese asomdwe ba ha asomdwe ne ba wie no a court asem ho no ye di na asomdwe mu enti no nipa afani wonu de ne ba no e be hie ono na mo mmoye nsem nko adu se di sane man so a be ma asomdwe aba am yetumi adi asem wo court enti no August tinanu ya na 2nd February na ni misamba se obehwe se nsem akihia no ho no ye de adwuma na oba ye no we hu se sa ye mfa nya adwuma kakra bi ne bi ye adwuma
na deɛ hia kɛseɛ paa sanka ɛba ne sɛ Nana Kwame na ɔyɛ acting president mmerɛ bi ɔka sɛ obutu ɔma hema no kɔnnwa na ba saa so da na ntwa yie enti no ɔmmra na ɔmmɛda no akonnwa no nsi hɔ bio akonnwa nsi hɔ bio na nneɛma bebree wɔ akyirɛ bɛ sɛ ɛba nti saa nneɛma du na de baeɛ no ɛwɔ hɔ nti no ebisan sɛ wɔmfa nyɛ adwuma nti no minisa nkyerɛ sɛ sane tie dia ɔmo na na akonnwa no ntɛm na ne mu mfiri aseɛ ɛno nti na adeɛ kyɛn brada ɛkɔhyia wɔ ahemfie dada no mu sɛ ɔmo kɔda no akonnwa no nsi hɔ na ɔmo kɔda akonnwa no nsi hɔ na sɛ bebree koraa so a yɛanka ho hwee no ɔmo de bɛhyia mu ansa sɛ nɔkora na nnaadi yie ama nnipa bebree koraa adwene koraa yɛ basabasa wode na baabi a ne bisa sɛ na mo kɔɔto asɛm awie yɛnka kɔɔto ho asɛm ɛnti ɛpɛ sɛ yɛhu amansa ho sɛ kɔɔto asɛm no yɛnyɛ mfiri hɔ ɛwɔ hɔ na mmom ɛkɔ nkran kɔbaa sɛ saa na nana mahene de mahema de kɔntɛm na kɔwe agyare na ɔsoto de bi awe no na ɔsɛ kɔntɛm deɛ ɔmo nkɔ yɛ mfiri hɔ enti ɛno na ɔmo yɛ firi hɔ na sɛ ɔka sɛ yɛyi bibi afiri na kɔɔto adeɛ atwam no ɛnyɛ nokorɛ saa bɔ nkɔkɔ abusua kɛseɛ no ɛna yɛahyia ɛwɔ baako ni aba asɛm a yɛhyia yɛka yɛ nyinaa na yɛtietietietitia ne nyinaa ne sɛ nsɛm bi akɔ so bɛyɛ na wɔtwe atwa mu ni a asɛm no dodoɔ naa ɛyɛ mfuturo ɛna ɔmɔto agu nnipa ani ɛno nti ɛna obiri ɛboa ne dɔm na ɔmo ka nyinaa ne sɛ nsɛm ɛkɔɔ so adwade atwa mu no na wɔtwe ne nyinaa no dodoɔ naa yɛ nkontompo dodoɔ naa nokora nim titiri ne sɛ graphic front middle page ɛde ba sɛ isi asomdua bɛsunyane kɔta asɛm bia ɛni hɔ bio ɛnyɛ nokorɛ isi nsɛm mako mmiɛnsa ɛna ɛwɔ court ɛno nti no saa nsɛm no ɛna ana obiri ɛboa ne dɔm wɔkɔkɔ abusua ne hyia sɛ yɛma nipa ate aseɛ sɛ asɛm biara ɛwɔ court a yɛhwɛ sɛ ɛbrepɛ mu no yɛbɛka asɛm no nyinaa wie na ma asomdwie abɛsunyane deɛ ɛtɔ so bio ɛkɔbaa sɛ yɛbutu na n'ahema akonnwa na yɛ amammerɛ mu no a yɛnim wɔ yɛkuro yi mu asei no atra nkonnwa a wɔhyɛ akonnwa kɛseɛ no ase ɛntumi mmutu ɔhema akonnwa ɛma no yie ɛno nti no na obiri ɛboa ne dɔm ɛpɛ sɛ sunyaman Ghana man wiasefoɔ nyinaa te aseɛ sɛ saa nsɛm na ɔmokɔfa baa sɛ yɛbutu ɔhema akonnwa no abusua no ante abusua no nim ho hwee ɔma ne tena wɔn baabi na ɔmoka wɔn asɛm nti ɛbɛyɛ abusua no nwanwa sɛ ɔmo sane bɛtena hɔ sɛ yɛpagya akonnwa no si hɔ ɛnam a aho abɛhia sɛ ana obiri ɛboa ne n'abusua ɛbɛhunu sɛ sei na asɛm no ɛsi teɛ ne yɛtɔ so bio ana obiri ɛboa ne n'abusua ɛpɛ sɛ yasefoɔ nyinaa te aseɛ sɛ yɛatena akonnwa wɔ kurom ha nyinaa no ɛhyɛ akonnwa kɛseɛ no ase obiara ne hɔ so sena akonnwa no obiara ne tumi ade nti sɛ nananom bɛkyekyere kuro no ɔmbɛtwa ɔmo sa ɛna ɔmo kyekyere ɔmo kuro ebira dodoɔ ne nipa dodoɔ no ɛba mu no ɛna ɔmo hunu sɛ daabi nipa wakofoɔ nsa ɛnso nyamea ni kata ɛno nti ɔmo bɔɔ nkonnwa ahoroɔ ɛde kaa ho a ɔmo som kuro no ɛsom ɔman no ɛde sɛ ne yɛka no sɛ bankɔkɔ abusua no ni hɔ a tradition council yɛde ɛni hɔ nana ɛne abusua pɛ sɛ ɔmo te ase Ghana ma nyinaa te aseɛ sɛ asɛm wɔ court yɛnka nwie no nko ara deɛ ma obi anyi ntum sɛ yɛaka court asɛm no nyinaa wie daabi anyɛ nokorɛ nsɛm mako mmiɛnsa ɛna ɛwɔ court kɔpem sɛ yɛbɛka asɛm no nyinaa wie no na obi ate yɛ bi a anyɛ nokorɛ de asɛm tietietia ɛna napɛ sɛ sunyaman ne Ghana man ne wiase man nyinaa ɛte aseɛ nti nea ɛwɔ hɔ no saa asɛm furu bi apɛ sɛ obi sa akɔnya wɔ sɛ ebi ya no ama wo ɛnɛ nana wadaro mama me bisa we yenim sɛ bra
wada ma bra na wo kasa no o kai asem bi se na nanom kasa obutu ba ahema akonwa Yeah. yenim se sa asem no ba abonten achepa Yeah. na wada ma ni ante na ete enso ohun asechire asem ya che ade na sabri na nanom adawro ma mo pese sabri na manfo te se de nanom kaaye no enye sa netie It has be breed. No cost me money say. Na nanu te. Omo mu na asem bia ade interesting say. Omo nim say atrankonwa no eni tumi so mbutu akonwa. Eka na nanu na busu anka ho kopim say omo de be ka ba tu mu say asem bia ni sunwan. Kota asem ya kan nyina awie. Say the caption wo the graphic mu na. Ne busu no ebe say oman nyina ate asese. Manson wo ho a ye ka ho asem busu ye mako miensa. Enye ba kokura mako miensa. It is a more report to say yakasunya asem kunya sunya osunyane kota asem yakani nyina awia enanana na busu aye say and na be friends and true for shame. Na ma wiase me nyina ate asese asem da so ho. Komi se be ka asem na wie no. Eno ya dia opposite na ne e ka ho ni say asumdwe wo sunyane a eza abusuyen na obiri ebo na busu akese na ma asumdwe wo sunyane na se ma asem na hyase a e fa ne hyase so mtutu atu okuro mu no ana fra na busu aka chere se da bi na de ne yere idea ndi ye nkoko ntokwa e ma sunyan ensei e ma kuro no na ne mbutu de se ne asi ama bi so no eti ebe kan akoma to yem na e den de nso hyase ye nkan yesinsi so kopim sa asumdwe be san so de wasema ko dane aban court se nka bi mawa awon hinya so be tutu atu e wa akiri endi na yekita ma bedu sam pempenso yi tenia etie no no mo piafo nana we do adam ma me sa we nso se de na wadawro ma wankasa wo kase ebeto odwa se ensensem e wo ho na e wona nanom nan so no ame adom enu nananom adawro ma bibia ni ho bio na emu menya saa mum na tie no ye hu mfoni ahodo a na nananom abodwa data e be kase chief sense minister no no so kura wo mu a se nananom de se de itu akwatwere bebi etwere bibi akodadin ema ye se nananom kura aka wo ho bo mu ko Isbeth hotel kura ma nananom agam kwaji bani na wadama eno no se netie de ehu ye ne de ete ye na nya saa netie ana etie nyina ne se ebro mo ko nkran no chief sense minister no and the ministry ne no omodom eye se omoma 10 points resolution so omedi so na fakesi ane wo mpa ne se wo makasa butu ohima akonya wo atrankonya no ebutu ohima akonya the minister ne bai so be kese sa ne ma makomakudu no eye ho adwuma ana de beto mu se dodo na omonye titru se ohima na hima omka se ma hima butu na konya no omsan peja konya ne yere esi ho ende ma wo mo enyina akohia ahemfie da dem ho se omo hye omamo ya peja akonya na eden esi ho so ho de no kura no ebusapani kan se kan konkon ho isan se onu on ne wotumi ni de dom ne wotumi se ebutu akonya de mo nya trankonya ono ti baabi be isan se minister ne ba mu ene regional minister ba mu ne ko ba se isan se ye wo mamu ni edi mra so ni nti no o se etie ni a omo ka no ena ma ohima ekoye ene kan funso bi ani ho so na so obutu no so apeje si wa funso bi ani ho na mo ni abehia ne se eya kwa mu hina ono ye acting president no akeka nsem bi a anya no kre sa asem bi ani ho court se bi nyina no ewu den so court se mo ho ono anka sanim ensem bebre ho a akọ nanim a o magye atum so mbedi bi ezo mbegina bi kasa asem no bi ani court a anya no kre ene ade ehia pa titru se ya so wie no yanka court asem no wie ya so wie peyo na mo yakọ twe atuo ni asekai na mo ebedi mbra so ama court na ka asem no sa na tie nana wadawro ma wonkasa mu o ka asem bi se ensama hodo miensa e wo eni de kwan se bia
yɛbɛtumi atie bi na wɔbobɔ so akyerɛ yɛ sɛ ɛno so koraa bia yɛntumi ntie bi nso ana mabisa wei ɛsɛ yɛhu sɛ ɛba no mpuntuo ne nkanko mu a yɛmu bi mu yɛmfiri Sunwan nanso so yɛyɛ abonofoɔ na yɛyɛ Ghanafoɔ yi deɛ ayɛ Sunwan yɛyɛ deɛ mu ano no ɔdaworoma yɛnya ne nteɛ sɛ asɛ nkurɔfo bi mu pɛ sɛ ɔmode mpuntuo bɛ Sunwan ha ɛno akyi na ɛte sɛ ɛsiane sɛ nananom adaworoma asɛ nti asɛ nhyɛ da nyɛ adwuma nti sɛ mpuntuo no koraa ɛnya mma nti yɛbisa yɛsrɛ bisa sɛ madama deɛ na ɛkɔ kwan yɛbɛfa so a saa wantwi ɛne nananom sɛdeɛ madaworoma nkamomo no ntumi nyina brane no ɛbɛtumi aba ne ɔmu nyinaa ne sɛ yɛyɛ abusua deɛ yɛdan aban ne nti yɛda aban ne sɛ aban de project bi ɛba a abusua no nsi ho kwan ne mu saa nkorankora bi de project bi ba na amfane kwan so na kɔfa baabi na akɔtɔ ato fam a yɛnim ho hwee ɛde yɛntumi nka ho asɛm bebree na yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn te ase na nananom nso so wɔ hɔ yi deɛ ɛyɛ sɛ biribiara nso bɛtɔ din sɛteɛ biabia bɛtɔ din Nyankopɔn te ase nko adeɛ biribiara bɛyɛ din ama deɛ wɔsɛ kɔsua biara bɛsua biara biribiara bɛba ane nti yɛda wase eti abusuafoɔ na obiri yɛbo a ɛne abusua no nsɛm ɔmototo dwa no na wokɔɔyɛ a wokɔhwɛeɛ no na sei ɛna ɔmo si kɔm nsɛm ɛde afa asomdwie ɛna yɛn nyinaa yɛpɛ asomdwie ɛna yɛn nyinaa yɛpɛ na sɛ kɔba sɛ yi a na sɛ yɛsa atwe asɛm no kɔ akyire a na sɛ yɛka adehyesɛm na adehyesɛm no nyinaa yɛ menteme ho ase ne asɛm a na nka yɛnkɔ yie yɛ a yɛpɛ sɛ tutu yie no ɛna ɛkɔda ɛkɔɔtɔ nka yɛhwɛ ama asomdwie aba asɛm wɔ kɔɔtɔ no nkyerɛ sɛ manso wɔ hɔ anaasɛ menteme ho ase wɔ hɔ nom ɛfiri sɛ atete sɛ social media no so nkurɔfoɔ bi ka di atɛm sɛ ade nti na ɔmasa bɛyɛ wei obi asomdwie atumi aba ne adeade asomdwie ba na deɛ wɔsɛ de to no yɛamfa ntoɔ no mu a wɔahwɛ yi akyire bɛbɛsa ama ne ho no so biem enti sɛ wɔn se wɔn hwɛ ama kɔɔtɔ wie n'asɛm no a megye di sɛ ɛwɔ so wɔn klɛ na obiara te ne ho ase na wɔn ho sɛ asɛm no a wɔn katakata so no ɛnyɛ saa na titie kɔɔtɔ wɔn ka wie yɛ ɛna wɔn nyi asɛm no so firi kɔɔtɔ mfa maayɛ nti woka bia anaasɛ wɔka sɛ woka wɔn atoma sisi a wɔbɛka sɛ biribi atwa na akyi yɛkɔte sɛ kɔɔtɔ afra asɛm wɔn asa akɔ a na ɛno no yɛkɔ ya na yɛ baayɛ nti deɛ wɔ hɔnom no ananokuro wɔ hɔnom no ɛno nom de bɛto dwa no na mmom saa asomdwie anaasɛ nananom nyinaa fom akonnwa no deɛ no deɛ yɛnim saa sɛ n'ahema ogu so ayɛ osonnwa aman hema saa nso na yɛwɔ abɔyɛ kɔkɔ so si osonnwa aman hene na mmom asɛm bi ɛhyɛ hɔnom mena asɛpɔ bi ɛhyɛ hɔnom no deɛ kɔɔto ka wie a na obiara te ne ho asɛm gyiri sɛ no bɛboa asene sɛ yɛkatakata so ayɛ sɛ yɛtwam nso ne yɛntwam mu nti no wɛnya asomdwie ɛna wɔn mpɛ sɛ yɛde ade ne da no yɛhwɛ ne yɛde to na bibia etumi ɛyɛ kama nti yɛhwɛ anim sɛ brɛpɛm kɔɔto transe na de ɔde bɛto no ne nyinaa soso ne nim sɛ bɛba abɔnten yɛbɛte na ɛde yie soso etumi ahwɛ ɛde ato yie na Sunwan update a abɛtɔ hɔ nom wɔ abra regional minister yɛwura Joseph Akwabo a DC ɛne chief tenancy minister yɛwura Ahmed Ibrahim ɔkɔ keka yɛ no sɛ ne kɔsi yɛ ɔmo hyɛ wɔnom sɛ ɔmo mfo ɔmo akonnwa ne mu ɔmo back ne mu anka sɛ kɔɔto nsɛm no wɔn ayi anaasɛ wɔn atwam wei ɛyɛ bɔ akɔkɔ ade hyɛ busua no sɛ ntwofo nhyɛ mu wɔn yɛyɛ ɛho ama ne bobi ɛna Dumasa TV ɛde abrɛ mu no ne din yɛte sɛ wɛrɛ koko yɛda ase.